yare na mama me tultan Omanfo mfre yemra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Omanfo mfre yemra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso abusia for mamu na kwaba ediba Nyansapo TV eso Nyansapo de Asantefuohene Ghana man ehon nsema brebia ye de besomo ene ye was Sabin Akrofromhene ni nyina ne se Mawerehene foforo ya waba oba besi bi de a cheri wura na Sabin Akrofromhene enu tin Nyansapo TV ya beju ha ya mamre ni amane ye betwa guo nyina ye de besomo na ye suamu ade enti sabre kan ho na ye fa dwumadi ni mu amane bo ensomo
na Maria over. The Luciano. Young Japan in the area. Obviously, somehow. So, again, if you are allowed to see the chair of Maria, then one hour to come and eventually now and now it's your man. Deal. I know it's here. Then one. No matter why I can't play at home. I know I can't play. It's only way here. Money will be for her. Then one. Also, meeting our is here. I work there here. About everyone. Some petty number of things. Get up. I'm here. Why are they here? Can one find our here now? Not very good. I'm here. The one that's I'm here. I'm here. Okay. Nada. I'm not going to I can't become one said. Kofi Bergen, our Bergen. Then now, and now, also back. From how we smoke now. And I'm there. Then we are going to over. Over. Then it wasn't 7 years. When I say beautiful, when you come up, and you are in the procedure. Let's have you obey in our sound. You saw one was why I named that. The no and an answer you were the woman you are for the Appiah opening. You are so I said, let us. Mawerehene. If you want to know, Norway, I'm not being fair. For one moment, I didn't see that you were in the Akrofromhene. Inside said, for one now, there will be carried through into this. Let's say, all Mawerehene, all the year, and say, dear. Wọ́n yẹ lọ́dọ̀ àbọ̀wọ́ ẹ̀kọ́ ìgbà pẹ̀lú ẹ̀sẹ̀ náà ọ̀nà ìgbà ẹ̀sẹ̀. Báwo ọ̀gá? Àwọn ẹ̀ṣọ́ rẹ̀ ní àkọ́bíyá so ẹ̀kọ́ ẹ̀sẹ̀ sáré ìjọba àwẹ̀ àkọ́bà. Ọ̀rọ̀ àwọn ọba bẹ̀rẹ̀. You are getting now some. I am also in one with Yamasan. Also, we got a yes, so I want you on Asantefuohene. Asantefuohene, the boy, who said, Nala, I am the man, that's a mama, a picture Asante, our Norway. Our Nigeria will be in that same our Norway. And we did a shut down Europe. I say, Europe, Asantefuohene, Atinatu. I'm a Norway, I'm a program, so Atinatu. I'm a job of 40 years. And now, you do a part, I'm only in Norway. Now, only better Asantefuohene, and let's have a performance. And I'm a world ambassador. Ona oye no we abai ala isi awo Ghana etutu na na abasi e na o di baba o di enti awe awo ba de o di di ma na e say some people ya you ga e di be na ni ada ma ase di je mu kina ama akoso aye e say di oye ala wo di da se na o si di so Yentia or Appiah. Mara about the room, Mawerehene. Wouldn't be until Appiah. 7 years on what involved Nyansapo, a break corner. Asante se one year Appiah, you know, 7. What involved
a so yi wani ahobrasiye no so mpa ene ede wadu de wadu asante ka asem bi se sofa ma me sofa ene ma paka yi ye ha o fa wo so ye ene ede gina he e ma wa ba mu to aso na se bi so ho se di wura o nu ni padaro ha ni so na o se di jo iru awada me lu eye wa mi kuma ene na nanu ni nada afutu ya so mo ma na bi ho bia o ni na sese ma na ka yo se di jo mi ana mbonko so ma no zia iru ana na ma ko so ana chiri masesa no aye no mare zia ene iru asesa no ade wo ma mare enkoso de na nya adihigwa zia iru ase ko so na nya adihigwa enkoso de ono nko ani nipadua ena mhwe ne ho de ma no zia o ni se ko so o hwe wo nko ana o hwe wo ni sa ko ya ma ena wo betwa fra no abedane mare no zia ene a o be da ni Mawerehene no ende enye ono nko a zia ti le ti ase iru ase ne o ma kwai ma o be ni Mawerehene bia ene wo nko a we de eye wo ni wobusua zia se ene wo ni wo busua efri se we no de eye adihigwa zia mara kunya ene adihigwa enti we oba to fie wo ni wo busua ebia nche obenya ne maame zia obey umaya chi edi na bia wo se wo maame so pase na na sabia no from Mawerehene enti ebusua ni nyina na de chapati we etumu zia abusua a wo da ni nada na yewura o de akonye etu ama ensese ne na himfie ba ne nema ebesan sesa kakra zia na se yewura pena o ene wa ko dina Mawerehene osom anu so mo besesa onte Ghana zia wo se wo ni or Norway cry friend Bergen eho no te zia amanone Norway menu na wo no yenkoso no ntitoda oba na obenam ha be na otwe mienu o ma asetena na okọ na mehwe ndin na okọ ya wo ye bia yewura wo hu bra na wo ye koso no se wo ba ha ene abina na sabia ko mi pa ne to kompra wo bia ko bia wo hu o be na ha na wa da wo ko yewura wo hu ni ha sesi a obe tena konwa so a akonwa ne ya de higwa no de e wo se eniema pii o ha usua na afei oba Ghana bia wutime ba imfie ba tena se ensem aye di obetena mu bi ebeboa eme ye kan sema ye ho zia ene yewura peja wo ama wo be na Mawerehene e wo se wa na mo ye ntia e wo hifia wo som esisa ebem na peja o ni ka tena se ku ni na obi asema ni na o tv na ku sua ye ni na so ye sua no se be so mi university endre ne niema bi ho akane na mbu mani gu so asese de mi mbu mani ngusu bi ma zia na se mara uba yewura se kane no na niema bi ho a se bi so yewura oyi na nyesi apa enne deli ko o ma kwa na o ye Mawerehene bia Sabin no e ma se bi onka hunu se oti obi kroso zia yewura se e Mawerehene se obi man na ho Norway ho o no wantutu niema ye na asemba ne ho a enye ono nko a ne man ye omu niema ye na asembi ba omu ho a enye omu nko a ekame na no so ekame nso dia na no ba bi ebesan aka ai ni kwa se basa yewura oyela fita se bibi flow on reach any fita I cannot be there man and see obi man so awo umma and next up your song we hear okay here wow yeah what you did I was said ahihie se be ya if you make kawa se your song you need to know you are the woman and can wa na e do the same and no you are see you yes ono anim se me di akonye bedru ne me ka inchirima de meka bia me si inchirima
enchirima Zia. ye be pre bibia to ho ama enchirima Zia. Wa me yura. Ni pani fo na ye ni mo he. Ni buta ye sika so. Ya chi enchirima nti. Anu yura. Ni buta ye. o munti ne ye bre Zia. Yura na konya betie peti kwa wati na. Ya chi enchirima nti. o meboa me ne nye saade Zia. Obetumi aye. Asante se ka tere ya wa ni pe. Ye ye wa no osibra be boa no. Na enchirima buta ye sika yura so. Enwim di. na nantwi otumfo da mpom na o boa no kakra manwere udwumadie se manwere ine Zia. onyere no nsua nie Zia. Ono ani ne kuma otumfo da mpom ne. Na obaw wa asante se mfa mare. Otere se mu no ho saa so netie. Ye wa se se mu kina ye ho. Zia wi. Zia ni. ofrabrochire bedru Ghana nso a de onam bia o mai hunu so ti akonya so Zia. Se bia so bia yura asante no ka. Se bia bia asante se mu ya. Da asante ma ye na ma ready. E no ne yura na asante no so ne. O ka tire wo se ufiri se wo akwa tu so be du fie. Be bia wo na bia hu se wo ne ho. O ye o mi bia pe na. Enti e ma ready ho na wa ne. o se so sha atade no mfrantuma enkyere se wonte akonya so Zia, ni bre na ana mara wo ba be tu ne frantuma. Bibiti beto de bi me sha atade. Memo e ma ready ho se atade ne so no kra. O ye na sa me ko. o sha atade a o meya abrante Zia, you say, o ta bi se and you free. But you wa ba ma and I say o grant you. o sha atade a na enkyere se niam amrante ye na bontene praka wutimi ye bi Wa sha atade. Na o ni na mo a o na ti se ma ba no. And you tire se bi ru ya ma ti ye ku ye bi. O ni mo mutam and so ye bi. o ti akonya so Zia, o ti a na so. You na Mawerehene no. o mani bibia nye fefefe Zia, o mi se ma bibia enye fefe. o se wa be mare o bedi mare akonya yi abusua o ma na abusua so hu hia no Zia. menim se o ma abusua ne so enka bom ho sabe abusua pani no ne mpanimfo bi be doctor no me na be hye wo yam Zia. You rasa. Tiene ye. Asante sisa ni bru. Se unya da ko na bi a ma re video bi a bru. E kan se bo be bo da ne a. O de abusua. Abusua ni so mpanimfo e bi ko. E ne yo ni na ta wo chi. Akonya no de o ne. Na da ma ni ti ho. O se abusua ni na se o ye. Ko ma be ye na o be ni. Se o no ne. Ayura ama chi. Na so ma we chi. O abusua. eni die fata bia on fa man panimfo Zia, obuo ni die ai fata. O di ma wo mu wa bra. O ye hene no. No so e bo ma wa ni akoso. O ye se fani di ma wo so. o so ye ni sa na konya asem bia ma ho obedi ache ne nkwa nso awurade adom ebe ye tenten ama no a wonam a onsuru bibia Ni ra se. Se o ti ni ye ni o ke. O se o ye so. Abema obedi wa ko na che. Ni chere ya mo ni o. Che ya mo aga ro na na be tezi. Ama obi. Wa bra ehu. Esi ara ehu no. achame Zia. momo kase manai Na kuta nti amwa. Sa pepe. Nate. Ewo mu anasa wo be sha atade ewo dwumadie bi mu a eno nkyerɛ sɛ wura fi wo ho ɛma wura mfi wo ho da fi sɛ nyanda nyinaa ɛna wobɛtumi ahyɛ anafira ntoma ebiew yɛwura sɛ akwantuo mu na awɔ deɛ ɔma ɔyere abusua no bi wɔ hɔ ɛne wadɔfo nyina yɛ nneɛma pa a ɛkyerɛ sɛ wote akonnwa so a ɛmfa fi ne nkekaawa bi ammerɛ wɔ na bibi ni na kɔyɛ temachi a
enya wo na okese na Sabin osom no ono ene wodi ni Mawerehene fi se pi wodi so ne yebo enti hweye ye wurase abusua a wodam no omu nyina wo ne Mawerehene a oba ose wabusua no mpanimfo wom antutu obi bia ase antu o majeje mu obuo ne ani die fata fama wo mo na odi ma wo mu no mu so pagyawo ama wahenie no akoso ne wo ye bra na wo ye wura ne nkoso no enne nani aso abroso ama ne o pagyawa na kyese wasomsompa enno ne wura se ama nu ne ho ebiew beboa no na senia wo ye ne kane no yakura mane moroso na omfam pagya Sabin Akrofromhene Sabin emfa nkosom opimso ye wura se enchirima eno ne botaye betimi abamu a na ne mpanimfo nyina wo mu a wo nso ka ho bie behyemu ma na onye nia oye ema enchirima ye wura se oshira kusakuse onu nyi ma oshira kusakuse anochi komem odi Mawerehene akonwa echewo beda sipre dwan wa ha abusu apani Esra na se Kofi baako aka no baako sompa me be som se Osei wo hwe ne me yeye so enti ana ode apagya me akoduru manwere e ma onu hu da miwra on chechire bo ama me e ma me huma enwudu da me ma onu hu da me no nkosa na me nya mu da mpo mi wu a me sama be som wo saa na me sese mini wo mpo amabusuafo so be som wo na se o frɛ me anopa o frɛ me wia mpo anadwo da suom mi saa mi yare na mama me tontam mopia
wayɛ ama Mawerehene wabɛyi ɛne n'abusua sɛ wapagya no efiri nkɔsoɔ ɛde n'aba Mawerehene ayɛ abusua no fɛ na saa de fɛfɛ yi a yɛwura ayɛ yi ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtumi ayi wɔn ani sɛ wɔbɛkɔ saa a wɔn mmɛka biribi nkyɛn yɛwura nti wɔn baayɛ a. wayɛ n'ayɛ na Sabin Akrofromhene n'ayɛ ɔda wɔn wayɛ ama Mawerehene ɛnɛ n'abusua ɔda wɔn srɛ na wayɛ ɔda ɔsi na n'ato so. Mawerehene n'abusua baayɛ a wɔn kura broni nsa a ɛyɛ shnap pɛntu wɔn kura dwampo otua dua wɔn de bɛyɛ ewura ayɛ bi. na Asei Kofi ɛno akyi no ɔmo kura nsuo ɛnaka nsia ɛna dɔkɔdɔkɔ soso ɛnaka nsia ɛno ɔpa ho a yɛwura na Asei Kofi bua mu adeɛ nananom ahemaafoɔ bua mu adeɛ. Sɛ Bible koraa sɛ hwɛ yie ne fɛ a ɛyɛ sɛ anuanom ɛka bɔ mu tena faako kɔ dwoodwoo nokorɛ ni asante amammerɛ mu so yɛnyina nkwanta mpɛ mani nanso nkwanta hɔ a na sɛbe yɛpɛ mani yɛnsusu sɛ daakye bi dako bi yɛbɛa bɛpie Sabin Akrofromhene aha nanso na Osei Kofi adaroma ɛne nsamanfo adaroma nti no ɛnɛ yɛabɛpie aha wɔantoto yɛase ɔma yɛn Mawerehene nkɔsoɔ mpanimfoɔ sɛ yɛamfɔ na sɛbe mpanimfoɔ sɛ sɛbe amfɔ na kyerɛ ne ntoasoɔ ɛna ɛnɛ yɛhu deɛ yɛhu a ɔde Mawerehene ama me nua kuman me ne me nuanom me papa wɔ ha bi me papa ne ɔmanhene dɔme manhene manhema wɔ ha bi ɔte ɛna ɔmo nyinaa di akyi aba a yɛbɛhwɛ deɛ yɛhu sɛ yɛde nsa ne ade bɛsisi hɔ na yɛana nanase ɛmfiri yɛano mfamfa mu a na kyerɛ sɛ asɛ yɛni nsɔ sɛbe deɛ wayɛ ama yɛn ɛdi kan ɛne me nsamanfoɔ abusua ɛne yɛ mma ne yɛ nananom nyinaa ɛde yɛ koma mu fitaa ɛne di aseda no akyire ɛtɔ so mmienu sɛdeɛ mekaeɛ na sɛdeɛ mekaeɛ na mebɛ no ebi a obi nte aseɛ but ne ibu wo a wonte aseɛ na obisa n'aseɛ po na nananom ɛnɛ po na ɛfifiri koko ase yɛyɛ anan so daeɛ sɛ yɛbɛba ha po na soso ne yɛdua no foforɔ mu nko a ɛnɛ po na fifiri dada so yɛda nanase sɛ wahyɛ yɛ saa animonyam na me ne me nuanom ɛne me busua ɛnyinaa ɛne me papa nom no ɛyɛda nase ne yɛde akoma ɛnyinaa atae akyire sɛ yɛbɛsom no sɛdeɛ ne nua no ɛsu a yɛn sɛ ade sɛ bi a yareɛ ɛno nti no yɛyɛ deɛ ebi wɔ ha biribiara mu a ɔma yɛ asote a deɛ ɛsɛ ketewa no koraa sɛbi ɔyɛ a ɔntumi nyɛ no me mɛba abɛyɛ ama akyea me mama asote a mɛba abɛyɛ na yɛdi akonnwa no mu. We want to sum up what has just transpired here.
to you so that you will have a picture of what exactly happened in this palace. Nana Kota here, Ntiamwa, has been elevated from one stool Development to the other. Initially, he was a development chief. Now he's been elevated to become a protector or a bodyguard of a sort to Nana Sabin. And when they came and stood here, all the sub-chiefs took turns to advise him and admonish him on how he should go about handling his chieftaincy title. That is custom. Whenever a chief is going to be sworn in, the chief sub-chiefs are given the opportunity to advise and also plead on his behalf, requesting the chief to grant him the opportunity to take up that stool. And that is exactly what all the sub-chiefs did. After that, he was asked to hold a sword and swear allegiance to the Akrofromhene, who is our Bergen to Asantefuohene. After doing that, there will be pomp and pageantry here. He will be carried on shoulders outside for the whole town to know that a new chief has been sworn in. Thereafter, he will present gifts, drinks, and that sheep you saw here to the substantive chief of this town. Then after that, he'll give his thanks to the chief and let him know that he appreciates the elevation that has been given to him. So, in a nutshell, that is exactly what transpired. We just want to, summarize it for you to have a picture of the ceremony that has taken place this afternoon. Thank you very much. So now the program is coming to an end, and very soon the chief will rise. So all of us will rise, and then we will go. So we all go to his chamber and then have some time with him. Thank you. So he is requesting that after he's risen and going back to his chamber, you remain here and you will later be invited to his chamber. Thank you. Mmerɛ mu me wura basra yɛn ɛma sɛnea yɛyɛ sino so akɔdwa edie no me nyaame maame ɛwɔ Norway na wasan yɛ me maame ɔno so hu sɛ me wura hyɛ me animonyam sɛ ya ne ba wontimi hwɛ me saa akwa enti ɛnneɛma egu nyinaa no snap srada me wura bua mu adeɛ sɛ ɔde bɛta akyire sɛ animonyam kɛse a me wura de ahyɛ me no ɔno so ɔde bɛta akyire ama bibia yɛ fɛfɛ ɛfrɛ no Nana Ojama Sikani. Appiah Jama Sikani.
na kyerɛ wɔteafoɔ nyinaa na ne ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ na meyɛ me wura ne nkɔsoɔ na mpanin se ne ofuru duapa ɛna epia no nti adwuma pa a meyɛɛ ɛna me wura wahwɛ so de apagya me de me kɔ Mawerehene sesei ɛnya de a me begya adwuma a na meyɛ sɛ nkɔsoɔ no da meyɛ na masan ayɛ ne yie na nkɔsoɔ no akonnwa no ɛyɛ obi asɛbia buru sɛbia so me bɛbɔ me wura ho ban me so Mawerehene ho ban me bɛbɔ me wura ho ban sɛ Mawerehene me so meyɛ madwuma sɛ Mawerehene na mmom nkɔsoɔ no deɛ mafiri koraa na meda so wɔ hɔ no ma nkɔsoɔ dwuma na me gusu yɛ no saa na metoa so ayɛ nea me ɛka kyerɛ mmabunu nyinaa ne sɛ sɛbia buru sɛbia so me mabusu pani di kan bu bebi sɛ pona afifiri koko ase na ni nyinaa ne sɛ na menim da sɛ metima be free sɛbia buru sɛbia so sabia Akrofrom nti mesrɛ mmabunu eba ni nyinaa ne sɛ ɔmo hwɛ ɔmo brɛ yie na ɔmo nsum yie na sompa ɛna ma enipa wokɔ wanim sɛ nyɛ me sompa enka bi a manuru ba bi a madure